Oh, praise the Lord. Adofo, Onyankopon enhyira wo. Mekyia wo Yesu Kristo din mu adanso nim sɛ wo ho yɛ wo Awurade mu. Onyame ti asefo no nyame nkronkron yɛ kyerɛkyerɛfo na no pɛyi so. Ombran bɛdom yɛn. Yɛ papa bɛkasa kyerɛ yɛn. Na ma yɛnte wɔ aseɛ nso yie wɔ Yesu Kristo din mu ne yɛbɔ mpaeɛ. Amen. Ɛna no pɛyi so me ma wakɔ aba de ba wo ti aseɛ sɛn dwumadie yi so. Onyankopon aba wa Evangelist Mrs. Jacqueline Ennin na nyame na me so de ne nsɛm bro yɛn. Ɛna nso so yɛbɛfa yɛkenka nsɛm no efi Marko asɛmpa no. Eti ɛyɛ nnum ne kyikyɛmu aduonu nnan kɔsi aduasa ɛnnan ɛne ne ntoasoɔ mpo. Ɔdɔfoɔ yɛkasa afa papa bi a yɛfrɛ no Yarieɛ. Yarieɛ na ɔyɛ hyiadan mu panin bi. Na Bible say brɔfo no sɛ local leader ɛwɔ synagogue ne kyerɛ ne bɔn no so hyiadan mu ɛna ɔyɛ panin wɔ hɔ na ne ba ɛda hɔ a ɔwuo ɛno nti ɔde ne ba ɔka kyerɛ Yesu sɛ nkɔnkɔ no mfa ne nsa nkɔto ne so ɛwɔ fie. Na dɔfo no madeɛ baako a mahyɛ ne nso ɛwɔ Bible no mu sɛ yɛnya te sɛ na Yesu yɛsɛ ɔtwa nsuo no kɔ esuo agya na kyerɛ sɛ biribi si n'ani so a ɔkɔ akɔyɛ. Mpɛ bebree otwa nsuo no no ne yɛde nsɛm ahyia no emu baako ne Yarieɛ die. Nti ɔto ntene sɛ ɔkɔ ne fie no a na dɔm no ahyɛ ne so no ɛhɔ na Yesu mpofiri mu obɛgyina aka sɛ obi de ne nsa aka me. Obi de ne nsa aka me na Peter nom na ɛyɛ wɔn nwanwa. Na dɔm yi ɛyɛ na owura wotumi ka sɛ obi de ne nsa aka. Sɛ deɛ tie bia obi ho bɛka wo. Yesu sɛ mete nka sɛ tumi bi efiri me mu. Ampa nso na ɔbaa bi na apie. Ɔbaa adɛn. Ɔse meyɛ sɛ nka mede me nsa ka wɔ ɔtadeɛ mu ano a nka megye sɛ menyam ahotɔ. Efisɛ mfie dumienu nie ɛna mogya etumi. Na me sika nyinaa mede akɔ ayarehwɛ. Nso afe kora na emu yɛ den. Na Yesu ɛka kyerɛ saa ɔbaa yi. Ɔka kyerɛ ne sɛ wo gyidie agye wo nkwa. Wo gyidie agye wo nkwa. Kwa asomdwoe mu na wo haw ne w'amanneɛ no ɛso atwa. Hallelujah. Ɛna onyame asɛm kasa kyerɛ yɛn. Na ɔnam kwan so a ɔkɔ Yarieɛ fie. Yesu Kristo waba wiase abɛbɛwu de agye yɛn nkwa. Owuo ne wuo no ama yɛn nso yɛnya nkwa. Nkwa ni awieyɛ. Na afei ɔhwɛ yɛ kwae sɛ nea wɔyɛ ama yɛn no yɛn nso so yɛbɛma afoforo ate bie. Na ɔnam Yarieɛ kwan so nanso bibie di adanseɛ sɛ Yesu ba ma nipa nyinaa. Wanka sɛ Yarieɛ fie na meekɔ nti ɔbaa fa wo deɛ to nkyɛn. Wanka sɛ adɛn nti na meekɔ foforo hɔ na wo aba me nkyɛn. Ɔdɔfoɔ Jesus na yɛdi n'akyi no ɔyɛ ayɛmuyie. Ɔnyɛ ma obi no ngya obi. Ɔyɛ ma yɛn nyinaa bɔ mu. Na ɔbaa ne gyidie ɛnam so ma onya ne fa ahodie. Yarieɛ nso ɛbrɛ a Yesu gu so ne ɔbaa nya nkitahodie no ɛna yɛde nkra brɛ Yarieɛ sɛ wo ba no wafiri mu nti ɛha wo ho. Ɛha owura no mpo. Nanso Yesu ti ne ɔmo ka no. Nti yɛhwɛ ɛtoa so kakra verse 36 na nkyikyɛmu aduasa nsia na ɔse na bra Yesu te ne ɔmo ka no ɔka kyerɛ Yarieɛ sɛ ensuro wo de gyidie ara. Ensuro wo de gyidie ara. Ensuro, do not be afraid. Just have faith. Gyidi kɛkɛ. Saa na nnɛ nyame nkronkron ka kyerɛ me ne wo nso. Situation bia wo mu bia no ɔse wo de gyidi kɛkɛ. Yisɛ bia na wonyɛ Kristo ni nti na wongye Yesu ndi. Na mmom sɛ wotumi gye Yesu di nko ade a ɔdɔfoɔ wo gyidie ɛsɛ sɛ ne nyinaa ɛhyɛ ne mu. Na nea waka afa ho nyinaa etimi aba mu. Ɔdɔfoɔ bibie ni hɔ yɛgyina nyame asɛm so bɔ mpaeɛ a ɛmba mu. Enuanom baanu gyidie yi ma enkanya me ne nkanya wɔn so. Na tibie bia na emu bia yɛngyina so ne yɛmfa mmɔ mpaeɛ.
Yesu ebete nka se tumi bi efiri ne mo. Obete nka sa ne mma bi ode ne mogya de hye na tom abode na ekasa yi. Efi se inwan ni nim omohwefo ne ne na ohwefo no so nim omone. Nti ebo mpa ya Yesu ote yenka. No kasa nso na nyame nkronkro ote yemu nso nti no yenso yate ne nka. Odofo nyame nhyew bebre. Na bra ye twa Kristo Yesu ma ye toso mienu yi. Ede na wo ya ma Awurade. Anye kra cha asem no. Do the work of an evangelist. Yosempa keni ejuma. Kache obi se Yesu do. Kache obi se Yesu besen abebiem. Kache obi se enkwagye wo ho ede mawo. Na Onyankopɔn so ebe hyira sanse na botaye no. Onyame nhyew ye nyina wo Yesu dimo. Bye bye.